ahemfo nwoma edi kan ti dunum. Na Nebat ba ohene Yerobiam afi etosu du nwotwe mu na Abiam bedi Yuda so hene. Mfie miensa na odi hene Yerusalem. Na ne na din ne Maka oye Abisalom baba. Na onante n'agya bɔne a oye di n'anim nyinaa mu. Na nakoma animu Awurade ne Nyankopɔn ho. Sɛ n'agya David akoma. Na David nti na Awurade ne Nyankopɔn maa no kanea Yerusalem. So ɔbɛma ne ba so asi n'akyire. No ama Yerusalem agina. Ɛfiri sɛ David yɛ de ɛtene Awurade ani so. No amane amfiri biribiara a wɔhyɛɛ no ho. Ne nkwa na nyinaa. Hetini Uria asɛm no nkumu. Na akodie da Rehabiam ne Yerobiam ntam ne nkwa na nyinaa. Na Abiam ho nsɛm kaeɛ de ɔyɔɔyɛ nyinaa. Wantwɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na akodie da Abiam ne Yerobiam ntam. Na Abiam ne n'agyanom kɔdae. Na osie no David kuromu. Na ne ba Asa bedi n'adeɛ. Na Israel hene Yerobiam afi etoso aduonu so na Asa bedi Yuda so hene. Na odi hene frinhyia aduana biako Yerusalem. Na ne na din ne Maka oye Abisalom baba. Na Asa yɔde etene Awurade ani so sɛ n'agya David. Na otutu nwamanfo no firi asase no so. Na oyiyi ahonini a n'agyanom yɔe no nyinaa. Na ne na Maka nso otu no firi ahemadie so. Efiri sɛ ɔyɔ ohoni bi ma Asera. Na Asa twa ne honi no kɔhyee no Kidron subonhwa mu. Na sonsommea no deɛ wanyi. Nanso Asa kuma di mu Awurade ho ne na nyinaa. Na ɔde n'agya kronkronneɛ ne ɔno ara na kronkronneɛ ba Awurade fie. Dwetɛ ne sika ne nwineɛ. Na akodie da Asa ne Israel hene Baasa ntam wɔ na nyinaa. Na Israel hene Baasa froba Yuda so. Na ɔbɛkyekyere Rama. Sɛ ɔrema obi ni Yuda hene Asa nkyɛn ahyemfire. Ɛna Asa fa dwetɛ ne sika a ɛka Awurade fie akoradeɛ ne wɔhene fie akoradeɛ mu de hyɛɛ ne nkwansa. Na wɔhene Asa de somaa wɔn ma wɔkɔ Hision ba Tabrimon ba Syria hene Ben-Hadad a ɔte Damasko nkyɛn sɛ, apam da me ne wo ntam ne m'agya ne w'agya ntam hwɛ mabrɛ dwetɛ ne sika ayɛyɛdeɛ na bra bɛbubu wo ne Israel hene Baasa apam no mu na ɔmfiri me so nkɔ. Na Ben-Hadad tie ɔhene Asa na ɔsoma asafohene a ɔwɔ no tie Israel nkuro. Na ɔbɔ Iyon ne Dan ne Abel Betmaka ne Kenorot nyinaa ne Naftali asase nyinaa. Na Baasa teyɛ no ogyaye Rama kyekyere na ɔkɔtena Tirsa. Ɛna ɔhene Asa ma wɔpae no Yuda nyinaa wanyi obiara amfiri mu. Na ɔkɔsoa Rama aboɔ ne nnua a Baasa de kyekyereɛ no. Na ɔhene Asa de kyekyere Geba Benyamin ne Mispa. Na Asa ho nsɛm nyinaa nkaeɛ ne ne maninnie nyinaa ne de ɔyɔɔyɛ nyinaa ne nkuro a ɔkyekyereɛ wantwɛ no Yuda ahemfo bresesɛm nwoma no mu. Nanso ne nkɔkorabere mu no ɔyaree ne nan. Na Asa ne n'agyanom kɔdae na osie no n'agyanom nkyɛn n'agya David kuro mu. Na ne ba Yosafat bedi n'adeɛ. Na Yerobiam ba Nadab bedi Israel so hene. Yuda hene Asa fie a etia mmienu mu. Na odi Israel so hene mfie mmienu. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Na ɔnante n'agya kwan ne ne bɔne a ɔde ma Israel yɛ bɔne no mu. Na Ahia ba Baasa ofiri Isaka fie no pam ne tiri so. Na Baasa bɔ no wɔ Gibeton a ɛyɛ Filistifoɔ dea hɔ. Nso na Nadab ne Israel nyinaa retua Gibeton. Na Baasa kum no Yuda hene Asa afi ɛtɔ so mmiɛnsa mu na odi n'adeɛ. Na obedi hene no ɔbɔ Yerobiam fie nyinaa. Wanya obiara ɔhome amma Yerobiam de kosi sɛ ɔsɛe no. Sɛ Awurade asɛm a ɔnam n'akoa Siloni Ahia so kaeɛ wɔ Yerobiam bɔne a ɔyɛɛyɛ na ɔde maa Israel yɛɛ bɔne no ne abohuru a ɔde huru Awurade Israel Nyankopɔn boɔ no nti. Na Nadab ho nsɛm kaeɛ ne de ɔyɔɔyɛ nyinaa wantwɛ no Israel ahemfo bresesɛm nwoma no mu. Na akodie da Asa ne Israel hene Baasa ntam wɔn na nyinaa. Yuda hene Asa afi ɛtɔ so mmiɛnsa mu na Ahia ba Baasa bedi Israel nyinaa so hene Tirsa. Mfie 24. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne
na ɔnante Yerobiam kwan ne ne bɔne a ɔde maa Israel yɛ bɔne no mu.